Ebusuafo dini yesay and one is so TVGH. Ebusua dini so TVG ebusua. The no first time we so TV and subscribe channel like and comment and share them out for day and be a share. Edine kwa last kind of matana say ya. Enra ene da eye bosumi we mu na kotoko hene eye okude twatwo. Ya okude twatwo bosumi we say mu. July bosumi no. Ya ABC eye August mu no de okuda twatwo. Na okuda twatwo no kotoko Kumasi Asante Kotoko football club where Asanteman and Ghanaian ya em say omo tu kwa ko South Africa e ko ball Twitter cup bi e wo hono maize omo ko J cup no crew no e de buy na nsen aso na ye presidential cup so mo ball ye wo Accra Sports Stadium asebe Kotoko hesu sase J cup no nti ene Awukudeɛ ye Kotoko e de omo anu semne sebe cup mo je mienu na e ba abeche kurura na Otumfuo Osei Tutu ona ba kire say nana na nsem na Kotoko hene edwinwi no ha say sisi e di Asante Kotoko team football club no eno nkwa na ade egure ni mu ase wa Asanteman na chese na sa omo asa de wo kwa na wi ya hye wo mu omo kobo wa ha ne ya hye wo mu kobo ne ya hye wo mu ya mu say nse bebre na ekoso but ene edie Kotoko hene kasa say ne de o mani age ma chese omo kire say omo ko eye South Africa no ya kinzuru ohonom no wo hwe mo fine pa ti say omo say ye Kotoko hene kurura ni team na ba beduru South Africa be bobo anto hwe mo fine pa ma omo so ani giabom nti abusua ye nkwane nkwe time Asante Kotoko football club no present ye trophy ne enema omo de ba ebre Asante hene no a kire no ye nkwankwa hwe bi na ye nhwe ena Awukudeɛ ne nema ekoso wo ho adofo a sabi omo support bo a Kumasi Konfonochi Hospital teaching hospital no omuguso obua ebi ma hyepo ne ma bed efiri abrochire cargo car ma ya mo beyidi akogu aboa Konfonochi teaching hospital ene ma de doso enkofo a support even asofo kura be bom pa de ma Asante hene ayo se do bi onana ye bo odi ane am ye mu ye bo odi am ye mu so ntini eti ba bi onana ene yen nti abusua ye mo hwini am nwura Kotoko fie mansia ahemfie yenkonko hwe de so ade kakra emra ene me course wo Awukudeɛ mu yenkonko hwe kakra ma ye ba ebi ni nkomo ebiri na de amamo nura chairman adaroma ene Awukudeɛ mu ye wa ha Asante Kotoko ono ani team na no for bina no ne ebesra ne kwan ye ne Kaizer Chiefs for Toyota for organize o anniversary cup South Africa Durban and we invite you say ye Kaizer Chiefs embassy akan na if you have nada no na me benda ne ekosi akan no ye Kaizer Chiefs for ekosi akan ye wie ye 90 minutes no so wie ye no na ye nyina obi antimi anhye ne yonko ekoduru penalties ye de be bia no do mbe bia omo ye ya no omtimi hye mienu na yeso ye hye miensa ye keeper no ball no homodin wachichi omo goal omo penalties no kwa 9 na yeso etimi hye miensa enti e ba ya cup no ye kwaje wo South Africa Toyota cup no ene e de be kire no na no ye ba ye Awukudeɛ ye twam ye ba ye ne sase ye wura nsam hira say ye ne ya no mo kwa akɔbɔ presidential cup na ya call ye no adaroma ye pem so a ye kire o say yes ye ne Asante Kotoko no ye na ukuma apem beba ye ba ye emprensia ye no o mahia no enum nyina ye do omuso nkunim 90 minutes ya hye o musa ye gusu hye o mu na se de da enim ne say ye bebo top 4 ye no ombesa hia ye besa a kire obubiem ye de enkasa kase ye de ne agro no fom mi rada roma ye ba ye a ye se ne nsem hia jesia na no ye de be kire no obo mpa ye gusu no de ye de a hye ya no ma hasefo yi sai etu adaroma ye ba ya wi iso a ye sa de Jesse fofora ye de be ko next season yimu a ye de aba ye de bro no adaroma we hira so ama ye na enkunumdie no entonko so ne mfa nhye wani wonyam da adaroma na
Francis Ubiam say ya call yeso no Zulu King Emma the Prince of Zulu ebe shia ye kwan ye ne nyansa woso na dinamo man na ewasa ka yakọ no eno na program no ene ne crash ye ne Toyota for ne Kaizer Chiefs for meeting crash ye ntimi anko King Zulu ne Prince no di na organizer ma ntimi anko no but ye den kra ekoma no ema ye ba so ba beja ye kwan na Kaizer Chiefs for so omso panyini Dr. Kaizer ono so ahye ye bo se yonkofa ya fai enton koso ha o maye be na watwi mu ono abetu ne nan abaga na ha ne mpo so kura mpo bie kura mpo no na se ne hojojo no wantimi amma na se ewura ebedru South Africa ono ababia ewura wo bia no obebo monden no aba be kire no aba be chia no na one no afa adwen e football mu nsem ye ne no ekosi ye no ankoye se Kotoko ne Kaizer Chiefs nko a ewi akire na ada ne Ghana na South Africa enti high commissioner of South Africa ono so begina mu ema ya kwaba o ma no crofo be share airport owi enumre no so aye ba bekọ kofi ada na enumre yakọ akọbọ match no so bae ono aba ne ye bebo mpae ehye ye nkran na ewi e so na yakọ park no so ema ni nyina Ghana fo ni nyina beta echi ticket 150 omde ba anyira akra anso ye ama bi beka ho e wo mu so omakọ o manim wo football mu de enso yeso ye kire o mu se kakra na yeso yesua wa ha no yeso etimi didi duma ye call ye omo akọ pre-season camp e won Netherlands ne ho nkeka ho a o ma boabo mo ho ye enso ye nkrofo ye aye na o mu hia ye ye hia na wona watwe mienu krampo mae enso etimi akeka o mo ho abomu a ma ye kranhye ni gidie bi se Africa CAF Confederation Cup ye kwa koboyi ye no mo aso na sa akohia efi se omo de no omo mo win the FA Cup no wo South Africa ho entu esi akohia na se ye team ye kura fa ne ya hihyepo ye team ya no ma preso referee ta o machi denden kura so ye team no ma preso de a na chese ye so o se team boy homodin a ye betimi akoba bi menhye boss ye betimi age African Cup no de enso me yese yewura nhira ye no obompa ye ma ekwa a ye betimi aye bibi sronko ame ade aba return. Now within 40 days yimu adadianan na no Awukudeɛ e ba ya de FA Cup beche yewura yi yasa kwaji mienu aba abeka ho enti yewura adaroma onhira no mpa body e adaroma ye besere se obeto amana koso da ma ye na ye ba yaso a ye de ne pendanta ye de ma ye se ye famre yewura to adaroma eno so ha ye de beche yewura so. Yeah, but to Mirami Subru, Adame Bru, and Chebia, Heya, and Bobokua from Kaizer Chiefs, more South Africa, ma'am. Umbejina Hayadia, the Sredia, Betu, and him say, Uma Kwaya, Umine Kotoko, Bekwakusia kan war, a year Toyota, Umu Afi Akansia, Bibiomusi home. Adama Uma Kwai, Ushra, Umu, Ujamuka, Mumukoi. And the woman and Baba, watch her say, and Paumuka, na can say, na adding. Then so, Unshanti, Umuno Boyama, a funny now, we are Shebi, Numuria Nato at Precon, and no this share so I could Kotimi me and Sa, Kaizer Chiefs shame you know, Najas and Kunimno, I Kotokodia. Madarama and home a bodini, ewa how Modiaba. Umso Mukoye, Bibia, Kama or while we are Kuma, a Zulu King. Obeshia omu ohwe omu kama ema bibia ekoso epona woto amomu na ntimi amaso nanso omu de nkra koma no enne omu ha no omu se Jesse a wushira asoma omu eno na amomu timi didi nkunim bebrebe nti foforo omu nsaase aka no omu de ba wushira asoma omu a nkunim a ya aka ni mu nyina so omu nimse omu bedi eno ho nkunim omu bedru yenso na House of Folk Presidential Cup eno so Womudi can boy and Sakura no South Africa. Wadaroma no so wunshira nti
omutimi je eno nso omose bosum be da duanani FA Cup omadi je eno masaji ende omadi de aba omasaji mienu nso asade aka ho wadaroma aseda ene unshira ene ne omabase omde cup yi be kirewo no masa baji unshira na de aka ani mu omati masaji bebre de aba wadaroma de no okane se bo bokuei omuba ye nche omuka omhu bo omu se team no enche so de to South Africa de no ho a omu asi akan akobo omu ho amanone enso ni nyina achi Kotoko timi adi nkunimu a ni nyina ye unshira eno mpabo aseda eno mu de dawo no asan shira omu a de aka ani mu so omati maji bebre de aba afei abodina enso ye de atutu omu komu adama wo de ka ho bia omu de enso eba be kire webu omba na de omu se no nebru Otumfuo Osei papa Fabodin kru anoko
Mwaka mu mwasi. Yes, and to our old girls. Now we come home. Yes, and to our old girls.
ya sanchwa Yewura chame dasi we de ye tware gehene a owo Niger a wabesre Yewura 2022 a Yewura edi anniversary 2025 enso Yewura etu ne safra na ma ne bae ana obae odikan bae o ka se omu afashe kese bi a omu ye afiafi a sa afashe na ye friend biano a ni nyini eye 600 and something years a omu starti edi sa fashion a eka Tuareg fo nyina omu wiase ebum a eduru ho a omu tun sa frɛ adofo ene Tuareg fo ene omu nyina wiase te eduru ho a omu de krata mane ama mbaka kyerɛ Yewura sɛ omu de krata mane ma mi papa mi baby a ɔsɛ minko sinanan ɛwɔ Niger ɛwɔ nadamfo no ampa me koye Yewura ebompa ma mi shrami kyerɛ mi nyansa ne nyina ama me so mi di nhyira ne nyansa ɛkɔ Niger mam mi boa me hu iye pa ana me koye na Yewura chami the way a omushishia me no ɛyɛ me nwanwa mi wure fi da ana wiase basai from airport ade a omu yeye say Yewura ene soma me ma me ba sa afashe from airport baby a esese mifa o no maji ye passport ni nyina akura ama ye de kofa baby a mpanimfo ye de efa ho na me fa de pie ye pie na cars na si ho eni security for enya sam keto akura Yewura chame wadaruma ya yeko duru ho kuro ni nyina ene be hia me eni ohenkwafo ni ekrom dom nkola ne ma ene hia se Yewura ne soma me mefiri Ghana ene ba nhyiemu no enya asam keto akura omu hwem su ye papa a mintimi nka ho asama enwie na wadaruma anu na chi omu di nkrama me ohene ni di nkrama me na ochiro ne French be e short enwa pese mu kana me nkyira se kakra bi na omu di nyama bi nso amane me se me mfambra Yewura nti batima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je suis le chef de Kaltamant Tuareg. Je salue tous mes amis au nom du royaume du Niger. Bismillah. Non. Ce que vous avez fait pour nous, nous l'apercions vraiment. Merci pour tout. Le plus jeune chef, Serki Hamma, que nous voyons ici au nom du royaume Asante. Sérieusement, nous sommes vraiment heureux. Chami wadaruma. Dedi kan wase oye salamu alaikum, which is Yankopon asumdie enkan Yewura eni Asanteman and Ghanaian nyina onu nachi wase onu Malik Asma, which is Tuareg hini a o Niger na damfo nuni aprekope omuni ajibebre se Yewura esoma me a me bae ebesi nanan ewo afahye na omudi afiafe no omuni ajibebre omunim dombaka yese Nyankopon onhyira Yewura onu nachi wase omudi enchia soronko edima Yewura a ahemfo 249 ana kabom amudi omunsa hye krata biso a omuchia Yewura onu nachi na omusa de adwonkyere a efata Yewura edi aba ese Yewura
enhwe ahemfo a omuwa Africa yewura enka omu nyinaa bom na enmunye baako omu ya ahemfo baako 249 ana ka bom a omu so muta yewura chi wanka ahemfo no bom na enye baako wɔ Africa na omu hu se yewura ene ye ohene a wobetima di omu nima ebetima ye papa awadawruma ose Unity Africa we wonim se yewura omunim se yewura di enima ebeye krabahwe ama Africa asumdie nkabom nkoso enyina atimi ayede atima aba wadawruma onunti omuye ade bi nyama no ewa nyama fabra mo ye fast why Muntiano Debbie Mundi can take it to an away no far away bra Fabra you can far away bra Pacho Yura Chami we ene echere se ampa as inshishade ni a echere se asama omo kan no eye na krai amuta yewura chi nso anya agoro na modi na omuchini pa omatena se pa adwono ho ahu se yewura ene etimi di Africa nima ebetimi aboa traditional chiefs omachiro ho the peaceful king of Africa Otumfuo Osei Tutu the second Asante hene Pacho Fabra oui kasi Pacho wensu yewura chami we omudi silver ana aye ampaboa ewo mfimfin we ye ambassador of culture do odi ohene na chibae ono na yeye wo se we yama yewura na yewura ene ye ohene a wotimi se silver ampaboa ewo wiase hanyina na wo se yewura ne ye ohene a ni mpaboa no wonyima ohene bia o wiase wodase ono so do kanon wadaruma wo se wo besre yewura se Niger museum no eni Ghana yewura museum no ebeka bom aye afahye a kire insano jima obi amfani de embe kire eni se de beya omuso omudi insano jima no ebenye dwadie aye enti se yewura makwan a ombetimi yewura ma omutama ombe hyehye na omu nyina insano jima group na omwo no na omu de omunyama abaha ebeka museum na ewa ha no na omaye baako na omu nso de omu de aba na omu de aba kire wiase nyina na atofo nso ayetimi ayede atobia momo yewia nana himma no do ba ya di ohena chi ba ya no onu nso ohyehyɛ nyama bi wa ha fabra which is a friend hajia hindu tambara ohima no wodi ohena na chi ba ya onu nso wase na kyede ni a wodi minfam embre yewura inshallah mbs nti minnim de wo daruma nti das nti Mira me so bro Adama said they want na go si wanan e wo ni je no amu nsem nyina no waka na nyina said e mu nyina nim se sebe Africa ha nyina woni pagi sebe ni kase a odi woni ma be ye no ho kra nyina no de bae e no ko ko si wanan so akyede a sebe omo so de mai sebe de ba no de bae no abechiro wadoma irade was ko ni ran chere fa de man bra
Mrs. Victoria Mensa and Co. Mrs. Victoria Mensa. Victoria Mensa. Otumfuo Achame. Madam Ebu and Awukudeɛ. Mini apɛnyini ho Asante Presbytery penny for her. Nana dawoma. Dwumadi yedi na no na masofo mpanimfo pese beda Otumfuo ase to adama bedwema asofo no na de to aso no omde aka you na chairman afibia ye ne Otumfuo be ya sorry be bom pae ma no na ya se enhira ne adom adama no afiwei ene okuda kohia eti eba ye no yentimi anya asori no nenso yesre awade ho inhira ene adom de ma no na ka kire se ye me yenya ntintia ewo ha na ohia mpa ebode bia nenso sabe yentimi mba ha sane a ese awade adom bosome nson akafa iti so wacha ewura nwatwemu ene nenso aye okuda ti ye se eba ne Otumfuo ene Asanteman abesom na yasre inhira ne adom ade ama ye konso a ye ne akọ Santehima ho so ye hanko ye ko bom pae suma ye Santehima se ne be ya nana ono so awurade be na adom afi nana yire nso oye ba so ni ti ye bom pae no a ne bom achia me ne bom ni anka ne yire nso a anye nkwara no a na ye afum ti ebom pae ma na ire pa se be ya obenya asumdwe na wahwe nana amaye tan wadaroma ye bom pae ma mo papa ende ye ba ya na eye bosme ewo mi de etosu du ba kon basa asafo a ewo Ghana nyina ahia ewo KN University na ye be se yura se ofena ni onyam emeditman de na chimaye eye emfie ahanu aye bedie eye emfie biasa ade animu yi na ho efa na fitin ase ye hye eti yesre yura se omra wanya kwan ama eti wotu nana achamfo se omesina nan no kremu ni se nana achamfo abeye eye no na eye nwanwa che se ye kwa ya sofo kra history kwa ye se yenim wono na wo hye history no wa che ye ya Ramsey aba ha ese na nan gin no Ramsey ade o dia so na ba ye den so afasa ase ama na nanan no ma asase se ba serefo e di mfinshi anu a na nanan ye won fima enye yie eti ye ba be dan nanan ase ase na se o ma na serefo ba ye no be hwe magini ma ye ye ba ye nso ya ma ne kwa ye kita ensu a ye ba serefo nsu a ye bom pa ye guso ba ko adaka no aduasa se ensi chachia me so na fe ngoma kita ye nso moderator ede ngoma firi enkraba se yefa ense chame so na yefa nana ase eti yeba ya yeba be odefo ase empanifo a ha nyina ye basifo panifo ahemfo a wo basimu no yenya fellowship na bema na Kenya sene on the two one no eti ono na chairman e ma ahemfo a ye pressfo a e wo Asante ha o the two one no na be ma Freju Ajiman na South African tanka ono so nanka we chairman na mo de tanti mama na she chairman we yin say obesi na nan ha de ni fi ya na ha na fe ye wo na boache ono so wo hwe ahemfie ene base asoro na adwuma so afei ye church panin pa nana jujamfi ono sofo na mensa boache ono so am sofo na asoase sofo ensinie nana hemanom enso edi akire bae
na hema nya onya ka fellowship ne ho tie ba ya ye ba besre na ya bompa ya ma na yesre ba bia ma nya kodu no ehia mpaebo eti abai na shame ye besre na South Tanka wa bompa ya dia ma Otumfuo amaye e say ba bia ma nya kodu no ehia mo amotin konwa so nyina na ya kai wo mu nyina ehia mpaebo Sremo ye bompai tumi nyina ewura ye da wase ye ma wo so ye kron ye hyewa no onyam wo de wo na wo hya ase e de aheni esi ho Abraham ono ne gidifo nyina ewura okohia Salem sofo a osan ye ohene a obi ani ba bi ofire nanso Abraham koto no Ewurade wo de atu yakoma so se ahemfie de me empa hoda. It's a Revelation 21:24 say, "Yeni ahemfo e na beko heaven ho." Enu ntia da yakoma so say, ye kɔ ne ebisa say na nanom wo he a na ye ka ne hyɛn. Enu nti yesuro enti ye kuramu dendenden say abrono so afie mu ba bia santeman koduru bia sofo biara oho bia enkwa hemfie ni nanom nkoya adwuma kɔbɔ mpaye ensa kwa hosa ne asomdwe. Ewurade brenu nie say yenya kwan so aba manhia yesre bambo yesre hwesie yesre adom yesre asomdwei e de masanteman yesre se koswara ma utumi enadi David no yo hene David kan say me de Awurade na mehwefo na me de ahwihia me o ma me da from dibia o ja me kwansu ho dwo ho dwo me kra de me kwakantrene so didinti emposem nam suka bibo mu mpo a David say me nsuro bone bi se hokora na woni me ne ho na waba no opoma na becheche me hwere woto me pro matamfo ani wode ngufo metrim me kruwa ya mabusu ye ni adoi na bedi machi me nkwa na nyina saa nsam a David ka ye ni esra ma yewura se Awurade ma bambo no nya kase edoma ni sande oso ntakarache nanso de nyame ahira ne ye moridua ke Awurade esra se kosora mu ahenie entre na nanom nyina bambo ne esra de ma wo so omonye pempensi wa na nkoro na yenkambom niem kyekire Ghana nkyekire Asanteman mo bia hu Awurade kase yo asedanka odin se ne de wo hye ho no onyam odi mu ene yebo mpae adomunti amen. So Bruce said the president page for the kind said the afibia on boy asorema wono afide se Awukudeɛ omo no beso me sebe na no ya so yamudi omo se omo fi ha no bi omo bia no adobebru uma achefo gosi ano egosi wanan na so sikasa ye kire omo abakosem no so mani ye na se ne omo bede ho aseda ebrew so beda wase na maso asre nyame mpaibo na sebe wadomebru so bukadaka ejina Psalm 23 so sebe edebo mpae de ma o se osre ministry na dom se dan dan nyina won kan ho na se de oye bia nya enkoso se nyame na so hene se no bu koso bom mpae ma ho Santeman was presby safunyara de bia de pabota wachi odwumadi mu to mo ba be da wase ana sebe mo panyi pa so de sebe ngoma beta akiri se eno so ya sida ngoma kenkan ya se dan dan nyina won kan mpae bom to ba ya ana omo ba ya omo de su sebe presby so mo ye omo boso mpae ba ko aduasa anso so omo de beta wachi na de we bia so ayen koso omo ba ya no mo na te se no tu for dem ase Mase. When you follow Mukono, you run cham. Assembly kaka no first time I hear so TV channel subscribe channel like no comment no one share the amount for you be dey a share e the amame Kotoko fie ne ekɔ ye no menhia ahemfie ne ekɔ ye no Awukudeɛ na ekɔ so no hu nsɛm ne gbeyi kakra de dey e kyerɛ mo no Kotoko football club omo de trophy number be kyerɛ Asante hene ene e kyerɛ Kotoko hene ni agye sebe players ni nyina obi ani agye Otumfuo so nya abotre etia obi ansem mako se na mpe papa na asem no se na mpe na asem ebi na ye nkofo bi tise etia na ye se
ɛyɛ ɔmo ya ɛha binom nso yɛ dan ase we Asante akadeɛ we kla yi ɔmo de bae cap ɔmo de bae Asante akadeɛ se kutu se bam sa pepe ɛyɛ Asante ɛdia ifra Asante memu enti sɛ wo mpo efiri koro bia Asante Kotoko ahemfie ɛna ɔmo de ba bɛ kyerɛ Otumfuo no enti abusua ene sabe Awukudeɛ ne ma ebiri na ɛdɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ manhyia ahemfie wo hwa ɛyɛ presbyterian presbytery so be bom paye de ma Otumfuo Osei Tutu be bio na me kese ana bo di ma musu nti na eti ba bie o me bom paye de ma no won se me kase Otumfuo mfa na spiritual background ni agro Otumfuo mfa na sunsum nsem ni agro ba kro because onim ni ebetimi asi ne ni betimi asi wo kyena oyen komhye ni wapa no na mo ka asem a wonyini ni na nsan ni ma bi e course o Asanteman tenase no oyi secret bi kyerɛ wo mo o mo tenase abopo bi se sabi o se we ni ani ade ma we su obi ani da Otumfuo te wo kyerɛ me Otumfuo mehu de mo ka nyina na ma me gyina ho afi no wo pa kyɛw so nti Otumfuo Asante no mfa sunsum nsem eni agro wa Asanteman mu ne brain sunsum nsem mo pa wo mfa na nanom so ni agro ba kokra wo mfa na nanom ni agro wo kyese time so Awukudeɛ duru akoside duru ni nyina okosom obi abesom okɔ na nanom aso bi asɔre bi o so kokko ya amamre bi okokoye pepepepepe nti mo a mote ba bi asem mo so ya na mo twe edwan ne niema se mo bolidua se Otumfuo ebu antanchia ama wi nti se na nanom anyi nse sa na nanom sunsum na mo frɛ no na mo Otumfuo dua no obe strike mu nyina makuma mo so mo ba Asanteman dua mo Otumfuo dua no mesisa ansuo ni na nanom mo fo mo strike mu nyina makuma mu because omu ni mpefe se ade Otumfuo ye nsabi onye Bible mfuro bia wo wanye obi asika sabi wone no kure ene wode ka asem de ma sampa na sama jafra sabi sabi asem ekoba na be wie baabi sa na ade ntie enti abusuafo ewe ya ebetwa mu we ya Awukudeɛ ho nsem ya ye kokohwe ede baaye no ya edi ne so TV gsem dika kan no first time we so TV no subscribe no like no comment no share dem a wo fro ede enya bia hwe na Otumfuo o daje mani papa nana Kotoko hene o wadaje mani papa hwe se enne te se nije mu nyina nije mu ahemfu nyina timi baga na se omba Otumfuo abekyia no odi Awukudeɛ so mo mekyia no no mo be do mo dam ho de kyerem because na on so Asanteman no akoye ho nije hene so what you say I represent for Ghana enti abusua sabe Kotoko hene onye nipa ketwa saa o na nipa bi de na di agro Ghana kurudua we se mu ye de ya Asanteman ye se wo ye king wonti ase a ya Asante akadeɛ ne king no wonti ase a wo akohyepo akwaku abusua ene ye ko ye Awukudeɛ ho nsɛmsɛm na ekudi ho nkomo no midi mu besia na da senne no ye bedi nkomo ebiredi afa Asanteman ho miam di dwuma di chefem kwa Alaska ni besia da senne beto aso pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.